Shannon Sonipa Enema Nonsia Ebo Enyumre Yama Nonsia Abo Adom 106.3 FM Otianka Sampa 94.7 Isha 104.5 FM affiliates Bebra Radio Sia and Nai Wamai Gane Mokaseway Ubia Afabi Naket said what Yanwa Kasiebo ya Debra we say bana say ebi wom na yawda mesra mo bi oto nche hunu say ade na hye wasum na yawda earphone no waye sa ade no apemo e ba ni say yawda na bom sade asi wurawura wo na nsem ni bi wo yanwa wo say aso wo Italia wo say mama mia e wuraw na ntwi nya wo hwe a ende no ya simple pagya na mienu hwe wiem sa no wachinchimo na left right what trona no ko wiem no account adwem no watiem why no obia hunu se o Kasiebo no wa fili ayo dabro so anu ya simple bodio yeah bodio yeah bodio Anyumensama ya de ba de akotin wo mu arehosempi enkranhye sem wo mu na mama nyumre wo bati se obi atwese kan wase ne fie bayifo ehye bosom bi abusua no esom ti watwese kan so kokutwa bosom no atwitwa no ati baabi ato agu wo ko na nuanom se ha wo mu empene no se hwe mo pe ohia no watwese kan si wo mu so atwitwa wo mu ha ne nyina ne se wo mu empene se onkoku bosom Yadiani ebechire bonwire wasante mantamu mu ne ho na abetodwa se ojugu bonwire jugu wachi abrante bi na fam dan bo a wabono no adane a ono de ne din mrane abonwumatia no we nyina ya asem na yebekọ Kofi Aje ho no abra yare ahudwiri sembi se de enko a na be mo oba akum ne ho aya ne ba abofra kete se suicide bio yeden chemu ne bebro aban dia to dua kire se fam wa apofofo ede kopo no wontum mu nanso apofofo kire se da bi aban ye wo ka no nya no kuro yatum wo ha na Kasiebo mu fiewura no ana na o ka se o kire se efie ofo wo mu aso eden wo mu ntu o mu si wo mu ntu okotutu nchansen firi ho no ayesi atwa wa hwe ho na onsa akoto ball so ne age fire atia ho no se onsa aka ball no wa side wo mu kokot ewe sa semi said ye etie sami kase zoom live adwumayefo be semiensa wato ananam se do adene a wo so aye adwumaye ntio makanti ekombra ne ekum kototo anwa prada so ekum wonum SMP kawe ho anwumre ene abone bede se Adom nonsia Kasiebo na won hwehwe said wote na ne ma ti yese oye Naket aye de bro aye me Kofi Adomah Nwanwanii na nankrato hene the one anwumre mene Obiri Yeboah Fentemfrem ya wakwaba Yesha Kasiebo no ase na ahudwi asemi so na yesha ase afri ensemu ayensa eka ene nchemu a eba no esusu se enya asemopa na de anim ni se so bi fa Kristo a na obehunu anu aye abode afoforo ne madada ni nyina twem ti obehunu a na ene ne titru bona gemfo no neta ye sa ade no pa ne fia abosom ho nyina onya wo ma obehye wo mu nyina ene nani so hye yesu wanwura fie ho ene abosom fie ho wokọ otun kukuru enu ato atwene kukuru enu ato atwene nemu obi wa wa chewe nyamesum no mu a wenim se abosom no honhom no kesa ese ade ne keke ne himene nam ti wo hye bosom no kora no ya na nhye da nya isa ti bo nsa na but when obi hunu se no ya born again se ohia no na ayire no a kete wo hunu de wanya ne hu wadi mfia aduonum 25 na ape wa santemantemu na owo din ayensa kan ya ene agbomo na ninsama waka ene se abusua a wodamu no ohia abu wo mo pa ohia na abu wo mo se de dollar abusidi no pepepepepe amachese wo mo hunu wo mo ho no wo mo adwen ho no wo da so dwen ho no wo hu se kai abosom no a
wɔse abosom bi wɔ fie hɔ na wohwɛ wɔ mu anim sɛdeɛ ɔmo sisi wɔ ne ade no a wɔhunu sɛ wɔ mu a ɛna mama hepic ɛsɛ ɔmanfo bɔtɔ mu wɔ hɔ no ntia neɛ wɔtwe se kan akɔkunkum abosom no nyinaa hwehwɛ wɔ mu nyinaa tin kakra statue na esi wɔ no wɔkɔsɛ ne nyinaa hyehye ne nyinaa wɔyɛ sɛ wɔkɔ na ne nuanom sɛ aha gyae saa ade no a wɔyɛ no gyae na yɛnyɛ ne saa wofiri sɛ adeɛ bi wɔ hɔ na ɛntwa yi a yɛwɔ anamo a bɛtumi atu na deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ ne deɛ yɛne ɔnyɛ adwen asɛm yi abusua kyɛ sɛ ne nuanom sɛ wɔn mpene a o na wɔyi se kan ɛne ne nua baako ne deɛ nsa kan ya ɛne adanse brekete ten ɔno deɛ amonom hɔ a wankasa wanyɛ gyish koraa ne nua baako nso yɛde nakɔtɔ ɛyɛ adubiase aban yaresabea yɛsɛ wɔno nso ne deɛ no emu ɛden paa na wɔn ani tua asɛm yi bi na wɔn ehunu yɛ adansedifo a na wɔn wɔ hɔ no adom kaseɛ ne ebi adi nkɔmɔ ɛne ebisa wɔn no wɔn kyerɛ sɛ asɛm ne deɛ sɛ abo obi abatabu wɔ hɔ a wɔdwene ho a wɔn te aseɛ de nam so ɛma odi bɔne a ɛte saa na wɔn bɔ mpaeɛ paa sɛ deɛ asie nyinaa no wɔn bɛtumi atu anamɔ na ɛneɛ fisa aberanteɛ no yɛate nka koraa sɛ wɔayɛ n'adwene sɛ wɔdwane a ne sa te sɛ nnura deɛ no bi pɛpɛɛpɛ sɛ ɔkae sɛ nnura obi nso nya saa haw koro yi a ebi abra ɔtwe se kan saa tenten kunkum wɔno ankasa ne ba na yere nso twitwa no ɛde ɛka ho na asɛm yi apolisifoɔ aba mu a wɔn hwɛ kwan wɔbɛtumi atwa so atu asɛm yi ho anamɔ fi sɛ amanebɔ kyerɛ sɛ ɛbaa ne saa no a ɛna aberanteɛ agbɔmɔ wɔgye adoa hɔ nyawa kirikirikirikirikiri akyɛ sɛ nko odwane na nipa wɔ hɔ no ɛso ne mu ebirim no birim trɔ ti wɔn bo no wusu a wɔn bo no a wɔyɛ agyish no ɛna apolisifoɔ bɛpie so a apolisifoɔ yɛ nkakra wɔn atumi akye aberanteɛ yi a wɔn hwɛ anamɔ a wɔn bɛtumi atu ɛde afa ne ho apolisifoɔ nkyɛn mu a wɔde aba afa saa asɛm ho DSP Francis ɛyɛ wɔpani nkyɛn mu a wɔde ɛma yɛn ɛfa saa asɛm yi ho ni. Ekpe village na ɔmo baa no ɔmo bɛtu na baako so wɔ Ekpe village wɔn ti ɔmo bɛ san sɛ ɔmo nana ne bu fu yɛ ɛna oyi sɛn ɛwɔ one of the brothers a wɔn yɛ senior na wɔde 33 years no ɛso nti wɔtu no ɛbɔ ne ti ɛna so ɔtu baako na ɔde ne sa gyeɛ nti ɛma ne pira nti ne dwane ne bɛ sɛ 25 years no ehyia no wa ɔde sika no twitwa no nti ɔde twa no owu on the spot ɛna suspect ne dwane nti odwane no wɔde semandi adwubere no ɛna ɛwɔn kɔfɔ no mu abla so ɔmo tukɔ twe ne wɔ enyina mu ebi na ɔmo de ɛbɛ police for nti ɔso sɛ severe injuries ama sɛ sia no yɛde mɛkɔ court ne yɛara mande no deɛ na police for yɛ financial na sɛ sia no ɔsɛ de yɛde ne kɔ hospital because of the injuries na was sustain no nti na yɛara ba sɛ yɛde mo kɔ yɛde ne kɔ court na court aramande no to police person na sɛ yɛde mo de na kɔ hospital saa te sɛ ne ho bɛtɔ na yɛatoa asɛm so ti DSP Francis anka yɛ new adubiase police pani na wote sɛ wɔde saa nsɛm yi nkyɛmu de ɛma yɛn no nti sɛ deɛ wɔn ɛhwɛ na court atumi adi asɛm no asi aseɛ na adansedifo a na ɛwɔ mu no ebi nti wɔn nsɛm asɛm no si wɔ adanse blanket ɛyɛ nani 3 days and numere 5 to 6 mu ɛna menya nteɛ sɛ brɛ obi na wofi hɔ no ɛna ɔfrɛ sɛ ɛmpɛ kan bɛfa no ntina ne nana no sɛ wobɛku no moreover no ɔdi kan bosom bi wofi ɔdi kan afa bosom no ahye na ɔhye ne wie na sɛ wobɛku abrɛwa no so ayɛ den aka ho na ma abrɛwa nso atu na ahyehyie na ɔfrɛ hɔ sɛ ɔmbɛfa no panyampa kɔfa abrɛwa no sesa ne nkɔlaa no a wofi hɔ nyinaa de kɔ blanket fie ɔne ɛkura tumi kɔfa no kɔ no na ɛhyia boys no ayɛ a ɔne mmawafo no te fie hɔ na ɛka sɛ mkyɛ boys no boys no sɛ ɔmo de ɔmo akɔda nti no ɔmo ne baabi akɔ ɔmo kɔɛ nso no panyampa na meme kɔ sesa nneɛma no na deɛ ɔso budi wu no no akwhyɛ ne demo ada wato ne pono agbama wɔde mfie 25 years wato ne pono ma me ba wo ka sɛ ɛnɛ ane na me nkɔ empam na me ntumi ɛnyɛ sɛ adwuma no ti mante no kɔ fie no menim de kosi fie na ma wo to hyɛ ablade no so na sika hwetwe so ɛde ɛde baa mu tade tie no me bɛ 9 to 10 wɔ me baa no na ɛdɔm atwa ahyia saa efie hɔ no ɛkɔhwɛ a baako da ne mogya baako so mogya asa wɔde sika atwa baako no ma okunu kra wɔtwa no rɔfo ma okunu kra ama deɛ wɔde sika atwa no nso no ɔmo rahyɛ no kɔ police station ama akɔgye police for de no kɔ hospital tina me adom enura no ɔmo sa yi ɔno so be fie si a enura nyinaa bɛyɛ 7 to 8 mu na ya kye no nti naba ne bi ase police station osisi a wɔkasa ne deɛ ekosi no ne nyinaa ne sɛ aduanom sɛ wɔn mpene o ɛma efie ɔbosom wɔn nkɔhwitwa no wɔn sɛsɛ no ti ɛneɛ wɔn pata no ma mfa sekan nkɔ o okitwa wɔn akum wɔn no ma memfa nkɔ awutu bɔntrase ɛwɔ awutu senya
atoye mansinimu on fifi mantemu St Francis Anglican School ho and a teacher ni ba Eunice Anson Chirade araho samo a free ho e ba se teacher ni ba yi wo de wudura kana no ma meka se watona no msia do ya ama wagya kwada keto da che busumi mi ensamba wagya na chire na chire ni ba ko a wo no na damfo no a semi woti mu bie ti ho a chire no wo chire se ena kakra ni ena teacher ni ba yi ka chire o chire fo pani o da school na no se sade abusuamu hawo abenedie wo hye bia ekoso abusuamu no wo transia wo ntimi nyina no ntide dro ndie obagye ne nkwa firi ni nse masa agro ampampa wo mon kotin a wo de wudu akana no ma wo de nani kire Winiba Trauma Hospital a wantimi anso no ma seme kase kana na wo de asam no se de esi hwehwe wo no maso nti wo mo sre sempani man hwehwe mu do enkoso ewo mu ai mu teacher ni ba ko a cha de won trase wa poison no wa poison no e ba de sai inya po ye dwen wa etiasi na almost say over the week no won na o kan wo school o ka che ne head say obekunu madam say o mo so o mo take ni serious bibi sa no nga o so mo report my office na e hwe say e be di no huduma e bia na wonya depression bia na say bibi ba yanti bibia ani say ana pray sorry I say wa nu medwe kunu serious pal yes o ba akwala fufura 3 months baby 3 months baby but I wish senka asem no you be investigate ha about time kra busumi mi ensamba wa wono de che oja kwada na chi na yenkwa homa no so Kofi aje abane ni asemi komo Kofi sabre asemi yakwa kosi sei Obi sabe no ka say de teacher ni friend Eunice Anson eti ane body no e wo Winiba Trauma and Specialist Hospital mochi assembly no ka say ayawra ho sem Kasiebo ama for dwen ho a wo mo ntiase na mo tiase so a enyi enti sabe no ka say de afei na abusuafo teacher for ni mpenifo hwe na ma pona abusuafo na wo ma kaka kire no na se de be ya bia betini ko yina de ko ba se ewu ni ba ya ne se o se ene da na teacher ni ba ko of course o kwa kwasera no ofie esan se na o chi na itwam nyan na mami ka se de niema ko no ahwe ya obaje ono ne nkwa de afinisem na nhwemu kakra ne nsem ya de asototo fom atinya ne se na obai ni papa wo no ahwe no enti emra obewie school a o kira de afi niema ko yi no ana buzafo papa de gbomodia na wo de fache na akɔhɛ no enti papa no ewuye ti papa no wuye no ana ɔmo so wo do enya kura wo kosie ni papa enti no ana te sɛ wo hwɛ de amanfo kan ya enti ho awre ho no do kosie ni papa enti ɔbaa no na me sɛ ɔhwɛ niema ɔkaakai ayakayaka de ne niema ne papa ɔfamu ne niema te sɛ wafamu a ɛno ana na wɔka kyɛ ne tikafo ɛne ne headmaster sɛ ahwe ya niema wo hu ne niema wɔfamu ne widim no ahwe a obekunu ho enti omo de no mfiri se bia agro ne agro bi na o ka di agro a enti teacher ni ba ko ana o chese o ko na ka wa ko se o ho no mo a enti o ko e no na chese edan no ya to dan no akiri na enti o ja no chese akwala ketwa nge akwala no esu de den pa enti wo fe ne phone so a wo mfa enti no na obo mo dia be mante bi o mo bro no so na omubu funani ento obu ye no na omkọ na akwara ne da ho akwara na suwa matizo suwa ble na teacher ni obai e da ho a ehuru ye na no se pu ho a ehuru egu na no mu a chese ehuru no epie egu fom sa ento no na nam so a wo pagya no adni ko piem awuti bontrase health center ndo ni ko do na next for chese we die abia eburo omuso ezanza wana ngasa ko he a health center Ghana hospital kwabo da na health center enti nya dia ombetimi aheno nteno na omugbo na bombo edni kopia wonso nya dia ambulance e wo hanu na akase dia akofra ambulance enti taxi ya bi na omumu an edni shame to wonni ko do Winiba Trauma Hospital no na te say why unconscious said the headmaster and it no say na hwe na te say why keja luzadna onuma adekono onum wie no na te say obia ni ho obeti agini nya kwala no kra na wo su etiatia mu dedindia anko obia antimpo say bibi ekoso de wo sase no wa loko no ho ana te se
ekoba sa tam na me ka say Obiri teacher ni ba a wo kira de ewo otu bontrase St Francis Anglican class 3 wo class 3 wato na no ewo nsedo a otu anyama na ekoso na jim a wo ka kira ne teacher fo no bi ene ne headmaster em so mo so fa ne say bia teacher for the bia agro and odidi no na mpane ni anya abamu a me no ka say wato na no wo nsedo Obiri Kofi bema na wone ne wo akwada no anya bia matire nka admise bema no wo be fufuro once the teacher for no bi transfer ne ba bia ana say pusu ba bia ohwe ebia bia ni kun wo eni bia o wona lolo fe no be ko ni aba no tibu omutu no be ha rent bia singing room bi na watimu na odi ma de che de bia weekend ana say umu ana ni ko abesa ana say umu a abesa enti ade abai afa na mpanimfo hwe bia busiafo ani okun ewo na omafre na chese omo di asem na to manim na fo mahwe na mo betu ediafo nti mogidi se fi ochade ko de emu semina enti bopi education company for director of education awan no so chese afa na asem na ba enti ema na mereka na omo so enhwem omo hwem bia na ntemo wo mu no omo di atuja ni wo no krase teacher ni bande wo na mam ko to no ya nko so ehuru etwa na mje puku bulu Kofi na said ya okay na chese omunya hunu kura ofiri so dabi yo na yensa ka ba kon so free nsaban potem ho yesi zoom lion adwumayefo bi nso omo ahwere omo nkwan san omo ya adwuma yentu omo ka emu ko no omo anaku wono ho anase e ba ne sei no to omo chese hwe de zoom lion company for aka dia omo do omo fam awo fizimantem wo nsaban awra ho na nina se o se mo juma no sanitation no efin ene ne maboni a mo hia ene se bia janan na ene bu twetwe nkomo mo chese ebu amekọ janan pa mo tete ene sa kankan de ebu okra groups to credit big groups say kazum line for empele for the mom try kra tuti di kra la jo mo yum sika ko to mo pray jo 99 janan ti de 100 janan ti busum akwa akwa chinu once di kra ma ento mo nua no enyama boni a mo tete na emo yale ena bom na yale bom no 8 months ni sika se di mo na nka mo de ko hwe mo yale kana omo ntinya nya enti ene na nam so amani pa me ensan so ati atona no mo ntia ni nya ne se omo yare na yale bom sika nke se omo de ko yare sabia na nka omo de ko hwe mo no ena omo nya omo down perimfa dan ye ntia nam so amani pa me ensan atona no mo ntia do anti abaka ti bani o honorable the Tower from Ponzi said, "Atamana our hood." If you are not taking like company, but it's a common fan never. And this is a person and a common fan never. It's a Jabaz or more than to do technica. Not Kadia say, can over mom, no munya say, can you abide your mama? No one so this cannot is one of the other open. It's done like a little than the Yalia and Yali as the time of Muhammad Tanka. Ya Japan every time can come to ya Japan and no more young fan quite me don't got what to try. You can't say you look at your hospital and go to the moment or more young also at one more tell yo Kofi yadasi enumrei enen crowd abraye mfifi mantam Kofi aje ho na obutu no na tonkra maye na arahosem enumrei wodi eja yen ya na teacher Eunice Anson yemana busua nyina ya konensa ba de se de woka no Kofi no kra bola bie esum ho pa ya yo nchen ho bon papa nti ya de ne o mafa bim e be se zula mpanim fo se mo hweda mo nti o muka saban pote mo di mfi de o mati bi ho pa ye wo finu mu na efinu na osofo a wo hwe efin so ewo o man Ghana mu se enore na enye Ghana emoso maame Sisili abna pa eno de to dwa kire se de ebola sumina ahodo behwe na esisi isemia me ahodo beduru hono na puduo yeboa ne nyina no na kire ne ayekase pa na enyini landfill sites ahodo nso yeboa bola ya no de kokogu ha na eno nso difficult to the whole issues ama empatemu ho nyina no cent obanfo ete ho no ene etime to be din Lavender Hills uduru ho a eho bon chate na eno no wo kire se wo hwe kwan obetumi afa so na pinu a ho a yetumi aikan nyina atomu a wo betumi ahwe na omanfo ete sampatemu ho no ahokyere bia ema won so ebio what is something to dwa Abra Environmental Service Providers Association kwasra no ehwe kwan a wo mu nyina betumi aka bom na afi yetumi atu efia yese nkran uduru ha fa ba bia na
asa ofie kwan so na ehia no yebetu ase Ghana for ya brand fee papa enti say no bia we fee no free baby wo se we no no a wo se fee na hyehyɛ gata mu nyina no we ka ho ɛno so ye fee bia nkyɛn fee na o man no mu nte na akra ente fisi etumi sesa boaboa ano eyi fee ne nyina free ho a ye benya mframa papa home sabe ye potem ehobete ntontom ehyehyɛ nema ase ne gata munum ne ade bewe me nya malaria ne nyina bejai ene sabe senia ye wie soso ayeyi omo boa ne nyina no mu yi free krom kogu baabi so a yetumi ye ho adwuma na no so de mfaso sika ebre enipa ntomo mo ni nkoho mu na me kan poto kasa mi say waste is wealth so say sika wo garbage no so all process ya paper wom etoa wom plastic wom omo aka ye no so composting na we a ye de dua ade no tumi nya hoden pa na je se eho asem eno no ye maame amapa na wote abnapa na woche ne nsemu no wosofo a wohwe se ahunidie betumi afa Ghana fa na nyina na wo mo ekwa Environmental Service Providers Association no one president Zoom Lion Openi Joseph Sian Japan and watch us wo mo de wo ma ye krado se mpani se wo boka hye yi an ye so a wonti no sa ba tro ne ma yi na fe wo hunu se wo mo nyina ka ho na betumi atufin no ase no wo mo hwe na partnership no etumi kɔ yi se de ese kɔ no a bibia be kɔ yi assembly ahodo ene wo mo esasa bola ne ade nyina no ene sa kɔ yi ebe yawe na wo mo atufin ase efia adwuma ye no eye oman ye nyina de so a se unya bola nchensi si ofie na wo ye bola na wo digumu a na o kata so a emma yare emma haw na de bebiri enkogotamu enti ne ye sra ni se omanfo ne nyina beboa wo hwemre mfie bebiri a omanpani bia de asinani so se opeso oye na Ghana ete na Torres baha na afi nipa e woma ni mu no de ampomodin boa wom na afi yare sote na how ni cholera ni malaria ni ada ni nyina sote ne woma ni se ye na omanfo nyina beboa se wo de ball and jensen beko na obi abeje no de ball na gum ehia pa ade ne hyase free ba bia nipa ne ye ball na enfa na odigu obeko fie bi na ode agu form obeko fie bi na gu plastic bag mu obeko fie gu mu no ato agu ne dan achi ye nyina anya adwene ba ko se ahotew ade mpomdin ba ade omamputu ba nti ne hyase no ofie ti na ehho asem no ene efi ne de se kra de bi mo eye David and Goliath David tie ni bi to a black polythene bag na ordinary wura left the na wura right no twon kosoro kakra ko be ne ho yie wumti no first one be ye kyira de aka temtemtem wo wi a him ne say fra su fi se wanya de obefa na kese ne ho asem na to ti ye hwa ne yenya sa ne ma ne nyina na chairman Emma Environmental and Sanitation Subcommittee ewo KMA Opani James na prempe en watch say assemblies ne de ka ekapa nyagro was sanitation issues was antimantem ni ade nyina no kanon so ka ho bi be 100 say million Ghana cedis bebre sikano enye ska atwa acha say ni nyina eyeka eka weni yeka make say abro 20 years abra ye say ye jeje ska awo baby eto bola guno yo say na enwa bebre ewo baby bebre enu ti e ma contractors ne ba mu koyi nwra no na enu na akoye ka ye ka etwembe 100 million Ghana cedis ye did washe landfill site jumedi ni kan ho a e ko be 100 million Ghana cedis ayesa ban so be ba be moa ye timi atua contractors ne ka na almost wet me ya adwuma omo so omo ye adwuma e say now no omo call full recovery is pay as you damp into omo so omo ye adwuma na problem is say adwuma no last is kakra bem na kan ono so say the logistics na equipment I week into tua ne ka e bem ono so betimi ato equipment for amo betimi aye adwuma ni ti na challenge I work kakra no me who figure no me twe post kakra fi say na me nye sure 100 million
Ghana beautiful Gangan Chopable CDC be a bunabunu pao. Ayaka. Munkotie. Adom 106.3 FM Suni Kasiebo no said yet yenwa Naket and Yadema war. Yadi Adauro Nwan a year bo Asante Mantam in Shra 104.5. Amanone ni mayimu bia gibia to apete radio makoma akobese eduoson obi ade no ho abadom na chese adom na dom no no otore de apete na yemfa yani enkyere bonwire e wasante mantamu bonwire kwasi maafo na asem na abai na di adodo no anim no e bonwire ho ne ojugu na baba wa won na kwatwe mpra sherry ababa wa ya gya no ama ojugu na re ho nam kro no mu a abrantia bia wono wasi suo so obonwem kwaku dankwa sori a na kire se ojugu a na odinada patwe sa won kwate a wasi kwaku dankwa so abonwem na ono ojugu din na kire se oba no na gyaye kromo bia de aye na sede no na odi awura mu na otete no a kwaku maafo na mo so kwa gyanan so kwa hiniu dankwa pie ya na maafo yire no ojugu sini amembo na de ne pupo bru no brete bone ben mayo no se wayem bone wunim se oba ya jame makuro yi mo bia de sreme chese wo ye ho se otonyom anyom fia na atototo ha no wo ato de agua pa waso a wo de ebegumani mu ase wa bro no na dankwa na hotede ni poncho na wore hosem o ka kira Adom Anyway, no matter Obiri ya say, enti ya na yusu emi ye, you say Obiri say Adom na Shelley yana kawo mini mwana no enti eno na ono no se mede no ana na se no na me ono kwa ni Obiri ya say Obiri ni de ebi na jiga ni mina ni wano ba so se emi be wale Shelley emi jare ana won ti de Obiri ana ga don se eyo no mi vision so I create kan me person me ka wale sama kan be ba busaw sama se pa ho enti ono chia no ana o twa ekata se na wale ni se na wale no eyo ba ni jare no ni je se sanse me na kan no enti eno no yo ko be ko on famenko nini ni asem biara da kemo de bia du ko tiam if you tell na me kono na comfort ni ni ko na ho so fa me ka se me se o ka se me na media before that now we can flame no o ka se me se kwasi anu be mabbo na me no me no nti me ko na bla ni bisa me se ade na me ti me o fa po me ko na o be ni sai bo me no o bo me no na o no ho na ka se no ko na be so fa bo me di na me ja sa me ko dan bo me kwa gudankwa wono nyomfia na otoro ho no ana chese wono asidia ye different poncho enye oji poncho ada bi nyono har poncho ani ojugu abono pa na asem ne asida bi ne bonwira posifo be di nkomo ye busa mpani forum si wono kre asem de be di wono manimu a omugusu a omu eye mu hwehwemu sansa asem de basa no a wontimi nkase prekope wakochire obi awie nti ekoda bi hwehwemu se komu na kwasi maafo ojugu ne ebusa se ojugu na wanti de wo ye eye na wa wo chire obi bu ne se wode udin abonwem no se mu de munya abotre minya nkyire mu sisi se mu se aposifo so masom o masam no ho na brepam no obi abetem ka dudi ade kran se dua bokra betimi abam ya tra Kasiebo no eso Ghana de hye esu se onya adwuma enye dodo na wo hya wo mo a wo mo nso anya bi yenso a kapre ema beye bosome manim ni na kyese enya ade a obi a yatua ne ka na no ana ene enhyehyɛ ne nsakyraye a aba ene se nipa ewo man Ghana mu anya hwe kra no 100,000 omo enya adwuma aye na sa adwuma yi omo nyina eka Nation Builders Corp napko no ho a kyese ene omampani His Excellency na Nado Dankwa Akufo-Addo wagina Ghana na mu apa wo nyina ho ntoma abra oto santen ene match pass that's right omo kone nam Independence Square ho etete wa mapo mu a wei aye adwuma asese de ahye omo nsa na omampani de kwakwa ba omo se omo nhwe omo ho yie pa bi wo ho a na adwenya ne se wo adwuma we de omampani ani wa kire nti no ya dan ebetuam ka adwuma we de MPP a nhwe mane nwu ti bibia no wo betua ka ne ade a ti wo mu de nanso obesre pa se obi akwa onye ne ho nya adwuma menka se we de Ghana abanya adwuma eni nti no abanya adwuma de mfantu apampam ya de si abeti obere kakra no odi ato ho wose mo munye ne sa wanyere ho anya adwuma akatua no ho be kire pa. Today is a very happy day for me. It is a day when we begin the process of banishing the specter of desperation and restoring hope and dignity to our youth. They rose up to the challenge. I am in no doubt whatsoever that NAPCO will succeed. I admonish our NAPCO trainees to be dutiful and productive in the areas you have been assigned. I urge you to demonstrate
on a daily basis that you value knowledge as a basis for effective performance and productivity. NABCO trainees must bear in mind the government is investing some 3 billion cedis of taxpayers' money into this program. Your monthly stipend of 700 Ghana cedis is not free money, and you must earn every peso of it through hard work and dedication, which I'm confident you will do. Accordingly, Vice President, ladies and gentlemen, I declare the NABCO trainees ready for work. Jim FM. Obamani said, yeah, pipe open people fetch. Just I don't know when you piano. Obi anko na afi onko ya na adwuma. No wo mu kire se wo hwa eye boa enso na boa no baako wo mu de da wo mo so feed Ghana wo behwa me anya aduane adi. Ene esa wo pudo baako a wo mo so from educate Ghana wo mo so behwe na afi nwoma sua atumi akodanim. Ene o revenue Ghana wo mo no matu abusuafo no wo mbagye to. Ene o have Ghana wo mo so behwe apomuden ho nsem so. Ena enterprise Ghana, digitize Ghana, governance Ghana. Obia wana adwuma obeye a wagidi se webebo ama ni titiri wo mo akọ school atwede etoso miensa tertiary ho no na wo mabedru fie a wo munya adwuma enye na wo mu esu no wo munyina wagidi se napko beboa ama wanya kakra wo so bia wanya kra no 7 million ubenya tetisika no atumi adi enna da mfimfim mantam apofofo ho de betu dwa se nyame nimni fam wo de kopo ne boa yeden ohamu chichemu wo ha na aba beto so ububu nkonta no a ya ba beguso no nti wo mo sere mpanimfo so muntu ho na mo anyesa de besi asami na so afa be de akira wo hwe nsomu nam so onimonyamfo Kingsley Francis Atukujo odi abetu dwa se enyesa na sem no tie ebo no de agina na agina na akwakoye se nipa bi a wonom so wo mo nya sika atofam woni bi no matondo do mu ade asie eno ma hyada aka se ho ayede no ma pagya bo no mu eno mo de twa nkrofo atwamenebo saa su ene ban ye ekoso no wo de kokobo e masafo ne se wo hwe no wonhwe wo mfiri ho anya saa na se bre na mra no yiri obi a nipa kro obi no ne ho se o mema bia ko ni papa esansa magana ho no eye mra ene ye de chichire man ne mra kro no a ene wo se obi bia edi so Government has not increased the price of fuel. They are holding their 7% as an exorbitant to make profit on the subsidized commodity, which is a crime in this. Now, our team and the other team are working around to arrest people who are doing this. But it's a want to show say we not top petrol man, we not top petrol man. The one from our time, the price has not gone up. Unless it's not the information worker wants. So I want to make them one or more in the year to go to that. We are open to arrest the person. Onimonjamfo Atukujo yemra shebe dwani mo manfo kumfio no akro no ato afa begira chia wo no hwe nsem nsumunam ene ho ne manema nyina so ena ne buafu a wo kasa na samina pofofo no chese dabi nyesa de tie eyempanimfo amoyi wonom omo amanyoko no mu se omo na ye ne omo no hunkuta hodie ntam coordinators no womo a mantam so afo ne nkrofo no a ena atusa na mo no enye se bia obi fufuro firi babi omo ahyeda na omo pagam no mo gigi nkrofo sika borden enti samo antu ho na mo ne yakana samba ya sombra kira emfrinhia duonu ne aduonu se ye beto aba ho ne be yikrata akoko e di akire mu police who and whatever your friend and office in Watchama, unity coordinators on a meeting when want to share one the canon and candy scap 5.110 and the water man 10 million. What a moment, I'm a from a year, my look of the Dalusu, one may I said, go able to be book with 10 million. 10 million, you have to go to what? The Miss Fulham, I know the best sort of one from Madame Two was famous on back because that's not permission. The main problem so the way Kasiebo maybe a little bit the way Kasiebo it's a sad and but I've only in the year I've done warfare from boy and Papa I've done it children because we want to visit our main period from Gofum super to go from I stay machine I'm the Kawari some of the macro will go scriptures into why the man necessary to mono to my view. Wei eya faafo a wonom wonfifi mantam wonom ne na wote no yeguso Kasiebo no na potupru ye be ko ye drobo ene jape krom amanebo ayensa ka fi ho no enye de kra
ewiase so ensem no doso waso ntumi nko ba bia radio no nsu sa nenso Adom 106.3 FM be mo hunu de ekoso ba bia ti Adom Kasiebo bibiare Dauda Aminike eye adwuma ewani daso FM na womo ewo Japekrom ene drobo o hwa bridge keke ene che womo ntem ayese womo mienu nyina abom na mane ba yense ka eche se afahye bi ekoso wo ho ne no ena akwa akofa mi championchen apie ho Dauda mo akwaba mejezo Kofi de yet no nipa wu ampa ye ma hwehwe kakra Kofi sabre se mpenifo ya wonu eshabro na hafu bambo ensam so etiena entantam so babia wonu mo bia no Kofi fade se letu wonu manim se drobo ni tape promo atam o ma tifitete o mo mpɛ no class no mo mpɛ ni no akwa ya sem kɛse se nipa da fem mo ja bramafo ebiawu me da kofo be nyina ne se tape promo di wonu ma fashe na wa fashe no wo ma yɛtihye so mo do mani be tirem po so ye wonu kura wo mo furu no mo e be tena tape promo enti o mo kompost na o mo kwa hwe adenkem ana afei bia bodo na nanom be tena ya bodan o mo ko ye no wa bra mo ba no o mo ye ne na nanom every akomo be tena po tape promo no e din fi ja wo hanan enti bra na nanom ba no mo na mfam enti wo be 400 years march every posu aba be dru tape promo na ka je woni posu ni tape promo no drobo wo mo ntemu pe yeah obani o mo fi tape promo posu aba tape promo ya na je se wo mo fa drobo na no na wonu mo ba wo mo kitatanija ewia keka ko no me se mo no muti akonto so amo ba ya o be du drobo secondary school no na no ene na no mu nie Kofi o manfo ya wonu fo drobo tete tabe komfort na o me ni so tia do me tia se enti wo mo so ati bi kakra na ni mo no manfo a wo mo mo ban kan manfo na na gi o mo ba be du drobo no o mo to belia bra belia no o mo to we ye no o mo se ya ne se tabe komfort na du wo mo ba be twam Kofi se wani se ka hwe etino ja ana tabe what see about the for ba wa omo bo tabe bo ma so mo kan se omo do so do omo tu mo mo ban bim e tabe ko Posifo na ntimi se nipa no do so do Posifo just say nipa no do so do ana kwa na ntokwa ne nhyase na ntokwa ne nhyase ti se ka posifo bo mo ban a Kofi kamenya west kamenya so se aka santo kwa wede tinye sida ebi tabla na jabe ko no ba no mo nam kwan no fa ana kan so fafa na drobo fo no chese ho no yo ma sa se so enti mo ma jabe ko no mfa ho ana ma kwa ko fa we na edi aba se ade sie ana wonu mo esu jabe ko ne ne ko boso ni bi manya mo atitima ma ba be dru jabe ko se sie ya bo na stuka ya se mo a ye ne mo din komo yi Dauda nti nipa no a omo tiatia mo wa akire ho no adan we ni adisia wo manfo ko sansa ni bi okay heritage tour enti to say etuato enti kromo ni nyina ni ada ya wonu mu sun ke jadu wonu mama ti so mati si ato wonu mama ti so mati ti etuaka wonu mu Kofi ti su dia ka se brafo so ya wo se yenso no wo ma bambo mrese si ye na brobo ni jabe krom bambo fo de utimpa wani nti wo mu so da nipa no de edi kan te ye ne se mienu na afri mo but wo betumi asiso amaye ana brosa Kofi papa woni ni kasa ye nsencho ni ye ko pe bia be kan de nanso wo ti se tuotutu adwuma hu ni me adwuma hu asem anya de metime agina wo ti kakra mi hu ye ana mi ti edidi mu a maba be dui enti mantinya nyina wata me resident ti no so kwaso yeso e ni pa ja e bia dati bia no na go betime afaje nti pe bi fae nyame de obepeja wo na eturo ni free hin efri drobo efri wo mu a wo mato bari a wodrobo se wo mo mpene enti ebi ma to bari a no wodrobo ho se wo mo mpene emma wo mo ntwamu emma jape krom ho na wo mo fa he ne call imposu ho no omo ko no omo fa drobo kro ya ne call ye drobo kro ya omo fa call ye wo mo kwa ade ba kwa ya ne se Kofi eni me se eba ni municipal na se district mu a DCE ana se MC onu no woda dissect ana se mindset no na asemi aka se abubaba no kweke ni wonji no
Omuntimi to na mo bia. Akwa se position di asoma ehu kwa position asem nim se. Position no akwa se nipa bia hu onu mu akire. Enti ye be ka bia mu ntie. Nne ya tegana ha. Na the post ni timi mo ya ho ban dia Kofi. Na bia ho no. Enti Dauda eguso o gina mo soro ho na wo twa wani hwa eguso ekoso. Eguso ebe profonu timi nkamu. Sama no kuso ami kade. Ebe profonu da so wodrobo. Ya to no toto. Ebe profonu wodrobo ya to nim ta mu no. Ayenso ne ko ni ta no mtem. Ene ebe profonu da so wodrobo se tie. O mo da so wodrobo Kofi. Dauda basia ba ho ansa na Kasiebo ya ba wiye. Eni ntino papa bi gina so benya nipa ne bia. Na ye ba ho ya hwe sade etie na aposifo nso ye bese aposifo a mo empatamu ho se asemu e hya ase anya ne ebobo ye ba ya na se jape krom hene kra ba nka be press conference kakra o hwe nsem no sade aye no ase ekonkon ho no fe ana drobo ni jape krom ho so mo just unhunu difference no apart from bridge e wo ho just ebom enti drobofo ni biti jape krom fo ni biti ha wa hwa ma wakwaba wo ba Chale. Yabasia ko ho brepamu na yamamu update. Yabakwa post for so akwakohwe. Sabre ye call for reinforcement. Say the air kono yabese post for a wobro ni afomantamu. Say dropo any japekrum. Sabre dropo for any japekrum for e de abo ani ama nipa ni bi ato. Moja enwunu ewo ho no edoso. Yabesre se nimanimu ya amokas ne soja fo na e wosunwan no. Munhwe bi ngum na wo munkonko pata na ente sa ententempa ewiase so ensem no doso waso ntumi nko ba bia radio no nsusa nenso Adom 106.3 FM be mo hunu de ekoso ba bia ti Adom Kasiebo Bribiara Yegu Kasiebo no se betu fa ne akwa santema ntema nkro Kumase ne akwa Insure Studio akwa akohwe napko no ehon sembi ensu pie ne ewa santema ntema na uku edebe maye enche kra ne mom mobile money bosomi no mu an ye wo no wo yusu MTN na dial star 120 hash sia na check your points no wasoro a wodem iPhone X Samsung 9 Plus ne Samsung TV ne 2000 Ghana cedis na chede pi wo ho a ubetumi enya koso an fa mobile money di adwuma na build your points na achede bosomi ya wiye no wonsa atumi akabi Cowbell Gold wunya bi na wonom a wohunu sampa cowbell nie mo try de ahye ne ma ene chichire kakra wom ene chese ne milk bebre ama emu apipa nti wonom a wohunu sampa cowbell gold ne de breakfast emu edu na enije ene ahomka enso ewom na trotrofo nyina mo amutwi aboso kan macho long distance taxi drivers mo ka ho sanso na tricycles ahodo mahama kambu aboboya Pragia dine dia mo bebra mo de atoto ne nyina wo wura total filling station e ma fu osesia na wato na no achi ni ya ma card bi a card na bri bi abeto fu no e no de to onya bebre chense wo de sika nkasa eto ye de sticker bebo ka na chi kakra bi ehunu se won so abeka ebusua no ho troxy enti bomoden na yusu na enije atumi aba ewo ka no mu fi se sika no ubenya bebre e de agu ho ye bese akwaja pe krom sesia na ansa na ne yentu fa nkwa asantema ntamu mra na ene na ukunkonkodi and it is a crossover na uku ene beboa ya me atiase napko no asantema ntemu efa epie ho ene ho nsem no na uku danchamwa otianka minimsa sabre de emu abie damu wanhira studio ho ubesom na waboye amane Kofi masomo ewa asantemantamo yenimsa rehosam anasi wobro ene hafmantam asantemantam hanso no ensada enye desa ne nyane se ennoda ane de beto dwane nyane efa napko ana manfo mabuna womo ekwa enkran na eja yesi omuntuatua sika hodo bi ebi mutua 50 Ghana ebi mutua 100 Ghana ne enei amanfo nsama mo kan se sisia na napko fo mpanfo de beto dwa se sisia no enya de se omo hye bi se omuntuatua sika bia no anya bi omunsa be den akomusika wei akwa
yɛn sempi wa santemantam here dodoɔ na no ɛpɛ emuaye afi napko fo mpanyinfo sɛ ɛbɛyɛ a wɔn fo musika ɛmɔ mɔ nimanim yɛ nya saa paade a ɛne wɔn so bɛte ntɛsikɔkɔ akyerɛ mpanyinfo coordinators na ɛwɔ ha sɛ no na sisi ano sɛmbaka a emre bi atwam na asantemantam here sɛ ɛba no sɛ bɔtɔ paa yɛde ɛfa koko ɛne nneɛma ahodoɔ pii na asantemantam here ɛna na yɛnya free na ha ana jute factory no ɛwɔ na ensusu mfirihyɛ bɛyɛ aduasani no saa jute factory yɛhwehwɛ kora yɛhu ne so aso akwakɔyɛ arehosɛm paa ɛnam so ɛma ɛnɛ de yɛn nsɛm trɔfo ate ɔmo ho agumɔnten so akwakɔpie mu ɛwɔ bia na adeɛ na yɛde ɛyɛ bɔtɔ ne yɛdua no no bosom tɛtɛ wɔn akɔkɔpie mu wɔ hɔ ɛne kromafo na akɔkɔdi nkɔmɔ na ɛno na wɔde to dwa sɛ no kuro ne sisi adeɛ ɛyɛ arehosɛm paa wɔpanyin bi a wɔnya mfirihyɛ bɛyɛ aduosia and 64 years owura yaw adu dɔnkɔ a na saa brɛ no wɔ hɔ bi no wɔdua bi no wɔkyerɛkyerɛ deɛ ɛkɔ soɔ na afɛdeɛ nti a saa haw ni na aba yo faba na nkasa no eba ye no na ye ni nani so na nso so akire ya ye wo bewura mu a ye mu adwuma na ehunu se faba ne ya ade bi a ebo aga na ma pa na ye adwuma a de bre omanfo nkwala ne mpani a ya wo mu okuro busunjeje no mu nti mimi se na branche no mimi kokɔ ye bi nti ni dua no ene na yi ni nyina no na akrachefo no ene de niema no bre yen ye de na ba no ba ne ye de adua ye de dua ne ye tututu ne ya pe na ba no dodo ne ye de afefo frɛ beba no ne ya san edua yedidua bie mu dia de ya ne sɛ yama no yɛ atentratentene na ye ntwa na aba no na emom no ye de ni nua no na ye twitwa na ye de machine bi aba ye fa no rebon machine o de ba no abehwane na ne hono no na ya pake ni nyina na ye de kwa afram so na afram so ye de kwa wo mo tank kese wo ho tank no mu ne ye de saa de ya hwane no edi kogum ne ye hora na edi bɛn na nan ya no mo yi no mo ahoro ura na ye fita tawia ne de ko warehouse ne de akogo na fe enkran ne kumase fo no company no jute factory no wa be fa ko no me de akoye moto ne ye friend de polytank ena oman Ghana man pane ni so ade hunu pa ne so betimi abiabia nnwuma a omiamia hodo pia amanfo busa sesisi asantemantam ha nnwuma aguo ti ani Ghana ha nyina no ede na no so ya afa ho eno enanam so akofa sa jute factory ho sensemi ede aba na wapane ne de tudwa se sabra na adwuma ne wo ho no a wo modwo makatua de a ene na apilike eno na ne yesa nti faba no begu ye no na esese midwane na me ko Nigeria nti me ko Nigeria na amoa me na me san bae me ko tena nkran na me ko suansia mesi adwuma nti ka faba no wo ho no mo a ka kwantuo no mu basa no ka me nko emabunu de esa ne me ka me mranche bere mu de no ebebo a mo papa ne mabawa no if say bebre wo ho no mo a wo mu ni adwuma o me ne nam sa wo US ko woni adwuma ene ma no so wo kuro mo mo ton ade ayeto e te say wo mo no aduane ton wo mo ton ntoma wo mo ton nti me se mi pe no kura me je ye no bitimi di to bed sheet ene ntama ene tade hye mo so me ba ko ne bo ayen ese ne ji okuro mu papa ade say wo beduru busunjeje kurom na sa boso mi aso ne yetwa ye ka wo bedu san ye mrantie ne mabawa ne yesi jesa ji ani a na nya senketo a se nye tua ye zip ene ye payday ye tua ye ka na ye pay no so no ne ye 2025 me fan say nemre be te say 2 cedis 25 pesos samren sana ne tua yin enso so ne yetimi de top bed sheet ne ntama efra egu ye be mfisha seni be mfisha be aduasa numuni wey aya ensama wo panyin ya fa no owura yaw adudonko ana de sase we atudwanko motwetwe ekoso ewo oni obidihye ensamo na maame a wanya mfirihye aduosia ensia maame akua anochewa e de tudwa kire mu se nukura ni se empanyifo esa kenya sa company ya Pisa sambre no we adwuma ajusi kanti enya ade asabe wobekwa abonten akwa bu awohwibra bia nti eboayen samre nso kura na eni ho no aban kra emoto ni bi firi amanane eka ye bon minim sase ebedua afa ba no wa ha nka beboa ya masaka ne nyina eto atwa me de me ye adwuma me nya bi de boa me ma ama wonum so same ba bia wonum no eboa won nti eba nka eye ma ye nyina adwuma fonu so ba won so maba wa no muni kuno no so ware bi ne wo ye te hokra na ba beboa yin abeboa emabunu no ama won bibia timi ayi ama sabiu ahohwibra no ne krono basa no ebetumi agyan ano bebrase haye pa bi se saa time no na ema obi adidwa yeto ema adwuma yefonso yenyaska ede boa ye bibia se wo kwa adwuma wo ye fu bi kwa wo nyaska ne bi ede kokɔboa adwuma nti eba nka beboa ye sisi akopiemu ewo afram so ewo edra Sechirdwumase district Kumase jute factory ne wo hono me no kasa yi eden no sia de amanfo ede aye eden yo mo da dam a
factory no hwini mu enti omo sere se empanyfo senior one district one factory no wa aban na ni so no omo maden so betimi akanya mu na sa gya ne na so bie mu na Ghana fo so atimi anya adwuma ye na sika twetwere de tabli de ko amanane ekofa koko boto anasa boto ahodo ba omamhia no eto betimi atwa na se sika ni na no ebeka omamhia na dollar no ye ntimi amemene ne bebrebie mu aha ye nhyira 104.5 Adom na afen so na sempa anime no nsi aka nkase na bushafo masoguso amutie no nana awuku dentambo animeden Kofi monsomo ewo enkran na monsanfa yenkobro ne afumantamu ebiem Nana yada se yabasia kobro ne afumantamu enche entia yensa aka ekyese tiase na mumununtumwi ebi amokas ne ebi fiaprifo ato yenkrase bia betwetwam achese ekodrobo ntentem so ama ayachese anopa no kra na ebi di kan betwetwam kakra yese na anusa ohwa na kese wo mo anticipate se ano no betumi aye den se de adu no enti no ai o cheke se de brea wo mu twetwa mu koye no a na je se edi adanse se na wo mu apeke intelligence no se asem sa betumi asi ye besi akọ na afi ya mamo update no na ye ne dauda ene ensentwefo ne posifo e wo ha kwakodi enkomo no ya mamo update no fi se drobo ne jape kromo ntokwa sha ase ya na ehu pa fi se wo mu bom ti we nim ni nua we nim se we ye drobo we nim se enti no ye hwe se de ye besen akọ na mom Nokia phone Android phone no radio was so betumi atie was so bibia obetumi nso a browser ye de opese wo ye bia enti Nokia phone de ye phone papa sanso na immune booster wo hia ye Koa FS yi wonya bi na wonum bia wo hunu se ampa wanya ahoden woni mo bi o yade bia aye serious mane nkwaso nom na duro no na mom wonnom Koa FS emfa musu immune system no obewu se nche obegya na duro no nom na Koa no wa wonyare so kra no pebi ne nom wa behunu sampa ahoden no aba no a na boye ho bank kra nya sanke stress ke bubu kra dada pebi ene ya ubenya bi wa Green Hand Junction North Kaneshi ho no Swan Lake ho no a boduru ho so center of awareness e wa junction so a ubenya bi e wo ho sanso na center no nkrabata ne nyina ba bia ubenya bi e wo ho ene mpo oba Joy from Abronsan opposite pe kokomlemle ha oba de osi kokomlemle mo no e wo opposite eho ubenya bibia wo twam bia no ubetumi anya bi eho na kuntunsi bus stop apostolic asoda nanim ho nso akuha ba ho abenya bi ewo ho ye wese ye besan akọ eye jape kromo ebio enua na ye frɛ no wo use MTN network papa enti koso na use MTN na build the points no said me kan no na Grace Homeopathic Clinic woni mo bi a wo yare na ohia homeopathy treatment a ebeboa enura any side effects ba Grace Homeopathic Clinic and American for amount say fano eko na entumi emwa na niema etumi akoyie yesan akọ na afia kwakohwe said ye ho ensem no etie na mum fresh lady capsules we no capsules a ema no mu a eyi menstrual pains free ho esiesie o something num fine esan eboa ema o VRA very romantic area me kire to kraba dwese no apa boy no black hole of Kokuta no ebe tiesie mu fine ama bibia atumi akoyi na mema no mwasu I said the freshman capsules aba eboa be ma siesie osisi num na watumi di sisie na ye adwuma na afi nso no be ma bi ho adwonso rough anadwo be sori adwonso sa ohia freshman capsules and na full pace long distance stamina abetumi di aye and also ohia freshman capsules ebeboa o cowbell anomnia papa cowbell gold they said me kind of very thick NTPB na malaria hawa tabia herbal mixture and now no be you malaria no fever ni nyina e de afiwa na Kingdom Ginseng Power Capsules emema Kingdom Ginseng Power Capsules ginseng de wa unim ginseng na unim wa na unim if you know you know if you say womu a use ginseng ni di ho adanse say yes eye pa enti Kingdom Ginseng Power Capsules no ebi na entumi emwa ye code robo abana fi ya ba behwe se ebenya eye yensan ko eye fada bi ho na yenkonko hwe jape krom ho update said ye esi etie fada bi ya mwakaba ejo bi na Kofi wono ugina side ben mitra babia jabe krom ahimfie no animu ho pe jabe krom palace no
as a brown for him, how you pantina, who's a palace that were quite. Aye. So far, they meet Nakano pay. Say, Nipano, a poo free drop off from Uba, and I said, one more free drop on so Japicum, no so cross one net to say. Sesi Aminuka said, as a Nipana Bodompim, Kasiebo Kuma, a Japicuma, you know, because I invent anymore. I say, Nipana Bodompim, or one cross so so more call there, but the echoes of Robana information is Ebano. The Aminuka said, grandson of family. That will be the case here, or nobody uses your say. 2 hours I can go from no crowd, we had the kind of Mumuja, or some of the family same or the Russia to St. Mary's Hospital. No, the panel but the situation one also a critical part, you know, and I'm not for black of you and send the banana baby. PP, the day. Aha, Nipa come as a Ziano, some amount of China, as a Paradona, Etimico, and Posuno, yeah, or once me uncle now, or more, you know. Sir, on my show, if you or to say, Situaka, we are, if you did the motor now, I cover pen out in Nano, Nipa, a walk room, I don't know people anymore. Over to me, a penny baby, a woman to say, Omadi Shani be a catch, say, Hono, now yet to me, any woman, Eddie, and come. Okay, my Jim FM. Safen waka en ho a drobo ene jape krom na sabre wantwi aman ho so ho etu akasa amanipa ni bi afamu ato abambofo enam kwan so a wo mo eko na update ena yeje ede afri ho amwa hunu sede ensem no esi etie yese aha wanya nipa ni bi ma me ba ko ma ba ko ase onu so se ne ba am se ne ba se nimia e de tona kan nti manya no wanti onu so betimi na di ko ma Adom FM ma fa Adom FM mo fa ba de Adom FM yemo hello aha ma me boko de hello maybe sasa boko Bravo phone the people for the group was to see the choir beba no Bravo phone for Asna Abrosale so I'm a beba no I want to show my family example nipa miensa no o de share ka ho nipa miensa hello hi enemy bi say nipa miensa ba wu no de share bi ka ho ana bibi aka wo unu ya be friend say ata okompo asu ni bi no wa be wu okwani ma na asese omo say o ma tunu tuo ma na wu Bravo for omo for tra bro chale so nti wu na nkware no so na o ma tuo na shoot yo me ne abrante ne nkomo nto aso yo hello okay yeah Father Bina enti nipa ne twa jajo wo ana we no confirmed say wenim say atai a oboni din ya firi mu ana say mate ni bia confirm I don't know make I say the tia driver ba ko de car be see CI okay because asana Adom be more friend na that one the car be see moja wo kan wo so onu kan na special dey too bet e ko du ya na say ko du ya na say dey be see anya say abambofo na bedu ana yehu police ni ba ko kra wa ha Jim FM police ni ba ko kra ni ha because jama ano e jama sa to ano me a police fa wa ha yehu no obi a na omo se police for ba bi ba eno so up to now tell me no ka say so no eno so ye yan eti bia eti esa ke ye mo an ye wa se bambofo no ba na fe edu dia abia omo na esu from na fe omo abegwae yo Father B yada sipi na bibia ebesan abamo ho ye hwe ye homa ne nyanto mu ye pese ye nya this side no ye pese ye kɔ the other side ho hwe grounds ho ankasa na ye hwe se de tututu no esi etie wo ho se atemudin ana se etesen no ye guso ye hwe se ye betumi akɔ na ye ntu amfa Adom totra mre wa fa chen he has to face adaroma na odi twusia eboa ema wo sia chinam no ye den na ahoden eba wanum sanso na voice of the day ebre no kɔ entientumi emfa ma ne mom Vodafone
future no exciting cause so na use Vodafone say there Vodafone smart business de aba na eboa ma onya data utumi rolling over and we actually no emails digital marketing ne calls ahodo a opesa we use internet ne nyina Vodafone betumi de ama enije no etumi aba say the kind of future na exciting meaning say why you ready dada and CB men any women capsules eboa emema ene ema CB men ne ye mema dia eboa ema mojonso a etumi ekotin na chese mojonso no kotin man so de netimi etwam se ya na eco straight na chese esiesie ahemfie ho fan ti CB men mema ne dia ena CB women enso ema ne dia ti mompebi na entumi emwa mo fine pa yegu so say ye ne posifo bedi enkomo sisia na yama mo update on this matter ye the area and sana gudi honsem sports aba betwa so sa fe no aka ho a drobo ne jape krom na eho enyoye abambofo ne de yesi wo mu nya nuru ho but wo mu awo nsia treketo ene fie pre no mo chechi asote se wo amokas bia betwam nti ye hwese wo betumi ayentem na wo mo aduru ho fi se eba ne sei no aposifo no e wardrobe no jape krom ne de wo mo kire se wo mo number no sa wo mo ntumi nti no obia mfaniti anye obia adwane akohinti ewiase so ensem no toso waso ntumi nko ba bia radio no nsusa nenso Adom 106.3 FM be mo hunu de ekoso ba bia ti Adom Kasiebo dribiara ti yebesan akọ sesia na yede Kasiebo no aba awieye abre yenko ahoma no so na afie nkonkodi enkomo enhwe sede ensem no etie ensem a yensa eka eye adehia wo mo ewo ho no ebi na de atene say drobofo no ankasa so edwane efiri ho jape kromfo no edwane ba no drobofo na say yenko na ye ne Adam konkodi nkomo Adam ya makwaba mini abe ma me do so mpom ene adomatifo nyame Adom ye ho ye pa enim se wo no wo drobo na asasei hot sen ankasa mini abe ma se ye kase dia ahayu obeshi obia no di mikate se wo pe baby agana fa na se wo kwakwa wura ne demu amakrum ayi butubutu pa wan se kuro na pa kwa train city chape kuro drobo ebomu ankasa se da nya dia mutie na kuro baby ti se KTK ne kebi Kasiebo krum ekaka ho enti be wo mo a efi kebi keni KTK badi moto no meka no keka ho ne de obi adi na kwan so a wontimi nya kwan ema me wura drobo ko de sanse ho na ye obi a ekokodi adwuma no keka ho nti adwa kwa kwese obi wo drobo so person ba te krum no ene so ne ba ayede na akwa ye si ya sede ntie ni si eba no na si ho ache ye hu boko no aye no ense ya shika bi wo ho ena asensu no nipa be se nwotwe ena yenya ntie se wo mu wo chepe krom a mo no se biu wo mu awu ena eba drobo nso so a mo nso yenya ntie se nipa nan ena mo nso so no awu sanse ye di tuo no ni nanamu a eba sa no wo mu a wo no fi chepe krom ha ekọ heritage tour ewo mposu ya wo mu eba di tuo from sa wo mu a tuo nan ka mo no ebu mu so da na fa wura mu a wo mo so pe kon be fa so akọ wo nso so akọta wo mu a etu sana mo ene wo no so wo tutu ni su namu a wo mu ewe wo mu ti se no afafa ye ensembe bira sabiri ha no na kasa ye hu pa obi e pe ba bia jane de ni chiata ayi enya senke 20 minutes bi ma se de ne masiko ane de emu edin kaka yo Adam ya da sipi enti Adam ena wode ama ne bono bae na hwese KTK ene ye katachie krum ena KBK eye Kasiebo krum wo mufo no nso nyina no edwane drobofo na nkasa so edwane jape krumfo nso edwane nti sei wo mu ekura atuo no nso de se o mote abronsan so no obi ba na o mo de amane no wo mu hunu from top ya besa bambofo no obi amane asa bi o say no unhunu is difficult so be hunu say we ye drop ni na say we jape krum ni o mu bom ti ya ba ne say ya na hu pa ene bambofo no mo na se nya ha na o mo nkofie na bibia mo fa ka afi nto na obi an konkoda kopem so china be hu drobo nya ne o Kasiebo no yade besi afoforo bia pie mu a ye bayi mu asotire update bia beba afi ho bia no yade be mamu ansa na ade ache tabe de ejemu ama sports fo na beto aso me de Kofi Adomah Nwanwanii
na nankratoɔ hene the wanf anwummerɛ yi mene Obiri Yeboah Fentemfrem yɛde wo si a akyia wo pii sports